Odomfo ene moborhumfo agya wodo ye na odonkwa ato amayen eda wase obambo ene ohwe nsopa odiye ko odiye ba adomti ena erade ya ti ase ene nso ma abawanim ibetie wasem sese na mkronkron to me nso na wonsem a ebe nyina no imfiri ankono erade enyemu aba ede koboye bra eda wase oyene erade Yesu din mu amen. Johnny entrance and then so yebeko Nyankopon kase nanim na yetie nasem na no yakasafa enifra ahodo ni enu 2 times of blindness. You say Onyankopon etimi fra ni pani na obon sam so etimi fra edi pani na ene no yebe komunia pelesin bi afri especially Elisa honsem bi e kan no na yen kan kakra hu se enifra ade bi a ehu pa e ka so bi ani afra na yese Onyankopon asem a eje nkwa na de nipa ekọ heaven no so di asem no tie no ene sere Nyankopon apese isi fa asem no nya sa no nipa na fa no na sere Nyankopon hu sa tie no nya sa no so hu sa tie na nkrofo bi won so a sere Nyankopon hu sa na asem tie no sa no mo so hu sa asem no tie na sere Nyankopon be so mo fa no no sa no mo afa no sa nkrofo ne ka sa ibi o mo de o mo ni abie o mo nya ni frafo e wo Awurade anim ina yehu se eni frankasa no so obeni fra o onyame asem bi ho na wo wani bie wasem no ho a anya de bi a sa ni pa no ono ne betini aye adwenkoro da anante ase bi entimi meda won sa ni pa no entamo da mi so wona na adwene nko na won so wadwene nko na ni suye hu se Elisa all the time na o ye nyame adwuma no you say ohene a ye siri ahene esoma ya so ye mefa na mra no de nyina nim de siye so Awurade omoni fraaye tino mo ntimi hu se do tan kuru no na omo wo mu omo hu do tan se do tan ye kuro hofro bi na omo wo mu anya do tan a na obi a Elisha nso hu se kuru na wo mu no aye do tan enti we ani odi hunu do tan no anyway any odi hu do tan no eno so yeka se da ntamon nti wo mo ntam no endi ase bi ntem mada wo mo ntimi nya ba akoda Elisha na odi wo mo nim no na nso no wo mo enhu no wo mo so hu Elisha se ni ba hofuro bi eno bi so hu se Elisha no yeni no ono a na ekoro no na je se ani fra ya de bia ehu papa obi a na ni be fra Onyankopon asem bia ni ho a obekọ heaven obia ni ho se Onyankopon ansem bi ho na nipa na ni afra onifra ni humu ni fra ni bia ni ho a obekọ Onyankopon nchai na ya kan se eno man so a edi anifra ba na edonso na ehu pa ne ma edi anifra ba no edonso mebre na obia so ni betimi afra ma na yeye obia ni betumi afra ma na yeye fi se ene ma ede ba donso nti ye koye enim no wo ma ye mfa ene ma ni agoro se ebia ye de ekwanbe so no yatra de ye toro yatra nanso ye ntrai nti wo ma ye hwe yie pa na no ebenya adisuya kakra bi afri 2 Kings e basi suye bi kakra na ede tsene ma bi ase na fi Nyankopon ma ho kwa ne ye toa anifra asem no so a atimi aboa ye 2 Kings no Elisha ho asem bi na ye besua na ne ho asem ne mo ye besua ne ma bi afri mu 2 Kings chapter 6 13 to 24 ho na asem ye afri 18 to 24 or say tamwa na oheno Syria hene efa twini bia no a na asem na pie no ntimi hunu die nti a ne mate saa se ne cabinet no omo no mo fa dwen no
omo bi na akwaji sika bi ana asem bia omo bi ne ho bia ne da bonten na yese ma omo ye powerless because ama enemies no hu omo plans tina yese mebia no na ahoɔden no na ɛkɔ ne no ne ho pɛrɛpɛ yie paa ɛna mpanimfo no ba akwasana na nyɛ saa o na onipa bi Elisha bi o Israel no ɔna ɔbɔpɔ bia no a na Onyankopɔn ayi akyerɛ no na ɔka kyerɛ Israel ɛni na ama na abasa no na onya adwene sɛ ɛneɛ sɛ etu ho anamɔn na yɛ hu beebi na ne ho asɛm na yɛbɛkenka yi na nya adusua bi nso afiri mu obi afa ne Bible no a na nyɛ sɛ ne yɛhyɛ ase na kenkae ɔse ɛna Syria hena koma pre no ase no meka free 11 na ɔfrɛ ne nkonom ka kyerɛ no sɛ monkyerɛ me yɛ mu deɛ ɔwɔ Israel hena fa ne nkonom baako ɛka sɛ miwura wɔ hene ɛnte saa nimom odiyifoɔ Elisa a ɔwɔ Israel no ɔno ka ansam a wɔka no wodabirikyiri ɛkyerɛ Israel hene 13 na ɔse monkɔ sra deɛ ɔwɔ na momfa no mmra na ɔkyerɛ no sɛ ɔwɔ Dotan ɛna ɔsoma apɔnkɔ ne ntiase nam ne ɛdɔm kɛseɛ ɛkɔɔ hɔ na ɔkɔduru hɔ anadwo na obetwa akɔ no ho hyiae Nyankopɔn nipa no ɛsomfoɔ no etua ahema sɛ ɔfiri adie no na hwɛ ɛdɔm ne apɔnkɔ ne ntiase nam atwa akɔ no ho ahyia na abɔfra no ka kyerɛ no sɛ awo me wura yɛbɛyɛ dɛn na ɔsɛ nsuro na wɔn a wɔka yɛn ho no ɛdɔɔso sene wɔn a wɔka wɔn ho no 17 na Elisa ɛbɔ mpaeɛ sɛ Awurade bie abɔfra yi ani na ɔnhunu ɛna Awurade bie aberante n'ani na ɔnhunu na hwɛ ogya ne apɔnkɔ ne nteaseɛ nam ayɛ bepɔ no so ma atwa Elijah ho ahyia ɛna osane ɛbaa wɔn nkyɛn na Elisa ɛbɔ Awurade mpaeɛ sɛ mesrɛw fa anifra bɔ ɛdɔm yi ani na ɔde anifra ɛbɔ wɔn sɛdeɛ Elisa asɛm no teɛ ɛna Elisa ka kyerɛ wɔn sɛ ɛnyɛ ɔkwan ne nie ɛnyɛ kuro ne nie muni machi na memfa mo nkɔ ɔbɛɛma a monhwɛ no no ɛnkyɛe na ɔde no kɔ Samaria na ɛbaa sɛ oduru Samaria Elisa ɛkaa sɛ Awurade bie yɛn mu ani na wɔnhunu na Awurade ebie n'ani wɔn ani na ɔhunu na hwɛ na ɔwɔ Samaria mfimfini 21 ɛna Israel hene ehunu wɔn no ɔka kyerɛ Elisa sɛ mɛgya memo bɔ wɔn ana na ɔse ɛmo bɔ wɔn na deɛ wode wɔn krantɛ ɛne wotadua afa no nomum no ɛna bɔ no faduane ɛne nsuo esisi wɔ anim na onni na ɔnom na ɔnkɔ wɔwura nkyɛn na ɔto ɛpono kɛseɛ ɛmaa wɔn na odiiɛ no ɔnom yɛ na ogyaa wɔn kwan na osim kɔ wɔwura nkyɛn na Syria fomfoɔ asafo antoa so ama Israel asase bio amen good ti sɛ yɛken kaeɛ no obiara follow yɛ deɛ a ɛne asɛm ɛbɛka no yɛbɛnya mu picture paa ase yɛn follow deɛ a picture bebree hɔ a ɛbɛbɔ yɛn sesei ɛnɛ asɛm a mbɛsɛ yɛn nyinaa adwendwene ho no titulu no paa ɛfa sɛ Elisa mpaeɛ ehu ɛsene Syria asogyafoɔ ɛna mbɛsɛ yɛka ho asɛm Elisa mpaeɛ ehu kyɛn Syria asogyafoɔ ɛno ne asɛm a yɛka ho asɛm the prayers of Elisa is more fearful than Syrians army. The prayers of Elisha is more fearful than Syrians army. And then the person you can answer. You say, Odifo Elisha, Nempaye, hu pa, eche Syria for, omo asuja for. Syria for asuja for, hu pa, omo yakonfo pa ye. Nanso ohwe de Elisha Nempaye, ebetimi aye. Eno ohwe de asuja for, ebetimi nso aye de a. Na je se Elisha Nempaye, yesi hu che ahemfo mo nyina asafo no. Syria for de asogyafoɔ deɛ Elisha mpaeɛ betimi ayɛ no ɛbɛkyɛn deɛ Syriafoɔ asogyafoɔ akɔdeɛ ebetimi ayɛ ɔmo ne ɔmo akɔdeɛ nyinaa no deɛ
ne mpaye ebaye no nti obi antwana dwene so pa yie pa ye besua bi dia firi na ye bekomu ne ebe se Nyankopɔn bi abofra nani no na eja atwa Elijah ho ahia ene edom pa angels na ade ba ko mo no se bibia na Elijah ebeka tie Nyankopɔn bia wo saa no bia se onye wo mo no obeye ade bia na nka be firi Elisha ni mu aba se awurade yesei no na Onyankopɔn aye ready se obeye ene nti Elisha ne mpaye na ehu echen Syriafoɔ wɔn asogyafoɔ he said yɛse bibia na Elisha bɛka bia no na Onyankopɔn ɛbɛyɛ yɛbɛhwɛ ne ma mmiɛnsa bi a Elisha kaeɛ a na ehu ne sisiiɛ ɛse muntie ne yo Elisha ne mpaye sɛ obie nana sɛ wɔbɔ mpaye a ne mpaye no deɛ bɛtumi ayɛ no ɛne deɛ Syriafoɔ akɔdeɛ bɛtumi ayɛ no na Elisha deɛ ehu ɔhene bi tena ɔhema bi a ne yɛfrɛ no Queen Mary Queen of Scotland ɔhema kɛseɛ paa asɛm ɔkaeɛ ne sɛ I fear the prayers of John Knox more than all the assembled armies of Europe asɛm ɔkaeɛ no yɛbɛkyiri mo sɛ I fear the prayers of John Knox more than all the assembled armies of Europe. Asoma kan ohima na say Misro John Knox empire echen Europe asojafo nyina ahia. Say Europe asojafo nyina ahia. John Knox empire osuro che wo mo. Praise the Lord. Afi mo hu die empire betimi aye. Amen. Ni pastor na ode ma say om die empire betimi aye. Amen. Or say, I fear the prayers of John Knox. John Knox. I fear the prayers of John Knox more than all the assemblies of armies of more than all the assemblies armies of Europe. Amen. Yenka was it Misro John Knox empire chen monka ni Misro John Knox empire e chen Europe asojafo nyina omo ahia ti also John Knox empire e chen se Europe asojafo nyina ahia Europe asojafo emema pa o weapons akasia pa ometimi afire ama ne masie nanso hima a Queen of Scotland was say Misro John Knox empire e chen se Europe asojafo nyina kora ebehia na de se Ewurade emma nipa so na ekoduru gina bia eduru bia na ne empire yehu se Onyankopɔn omma nipa so ekoduru gina bia de ko gina bia na eduru bia na saa nipa no na ne empire ayehu ti ye behwe enema bia miensa bia emma Elisha na mese ne mpaye ehu che Syriafoɔ omo akodia na Syriafoɔ asojafoɔ no ade ma ako a yini kantia ya se ne se ye hwe mu no yehu se ohene Syria hene osoma military intelligence se omo nko spy Dotan na omo mfa information nyina mra and the spies no intelligence no mo buy no mbe gather information bia fa Elisha ho ba bia na otie ene ba bia obe hunu bia mbe spy kromo kofo bi omo adwene intelligence na omo nya information bia fa Elisha ho ene omo de call ye nse afi na military fo army fo afi na emema eba afi information no a omo agada no omo de ama amifoɔ no omo no omo nyina na esa aba nti omo nyina edom pa ka Bible no say the great army edom kasiya pa ena ohene soma omo sɛ omo nkɔfa Elisha mra nti amifoɔ be sarandi kuro no hia enya sam ketua kora asojafoɔ mpempem nya nipa nya dom ketua
ena Nyankopɔn nipa na bofra esori ahema osori ye no nkɔhwe a asogyafoɔ paa ne apɔnkɔ paa memama paa o memama ena etwa kro no ho ahyia na yɛbɛfa Elisa akɔ nyɛ sɛ yɛbɛfa ne yakɔbɔ na baso yakɔ prezi no ɔmo aman sɛ ɔmo ba sɛ ɔmo bɛsɛe no ti ɛhɔ a ena abɔfra no ɛkɔ ne master nkyɛn mewura yɛbɛyɛ dan na ɔka sɛ mekyerɛ no praising ɔse mensuru na wɔn a ɛka yɛ ho no wɔn dɔɔso kyɛ wɔn a ɛka wɔn ho no amen asɛm ɛdɛ paa ɔso do not fear for those who are with us are more than those who are with them mensuru na ɛdɔm a ɛka yɛ ho no ɛdɔɔso kyɛ ɛdɔm a ɛka wɔn nyame bɔ ɛbɛhwɛ ne yɛ sɛ forces mienu ene baaye baako ye military forces a ɛyɛ army fo na ɔmo akyi no so no yɛsa wɔ other spiritual forces bi nso ɛsa aka ɔmo ho na ɔmo baaye nti umfo ni kan hu ɔmo wɔni we de ɔde sa soja fo nko a na ɛkorɔ ba spiritually nso so no na other forces bi nso ɛka ɔmo ho a ɔmo kɔ fight ama ɔmo ɛna Elisa ɛka sɛ ma wɔ nsuro na ɛdɔm ka yɛn nso yɛ hɔ no ɛdɔm ka yɛ ho na ade ba ko a ebi a ehu ne sɛ ebi a ane betumi afa ne sɛ o sɛ we die ɛyɛ dada nkuranhyɛ a sa asɛm to obi a yɛtumi de sɛ nkuran asɛm efiri that man of God anim baayɛ no abɔfra ne bɛfa ne sɛ mensuro na ɔmo ka yɛn ho no ɛde ɔsɛ sɛ ɔmo ɛka no ɛka ɔmo ho no obenya wanhwe obenya dwene bi sɛ deɛ prophet ne ka no ɛyɛ nkuranhyɛ asɛm bi ɛna ɔde ma no sɛ asɛm ɛto nipa a yɛsɛ ne nkuran ɛyɛ na wurɛ sɛ de bɛyɛ hu ɛmena but na ɛkyɛn saa na asɛm a ɔka na ɛkyɛn saa na mmom sɛ ade baako wɔ mu no sɛ yɛse na ɛkyɛn saa na sɛ nkyɛn saa na ɛkyɛn saa na ɔka ɛsomasɛm na ɔka ahintasɛm bi ɛna kyerɛ abɔfra no nanso ebi a sɛ abɔfra no wante asie na ɔda to a later no obohu sɛ ɔyɛ mfomso paa ebi ne nyame ansɛm a ɔba a na ebi nu afa ne sɛ ebi o ɛyɛ nkuran hyɛ ɛyɛ futu sɛm na ɛba ebi nso na saa o asɛm a prophet ne kan no na ɔno ogyina ebi so na wɔka saa asɛm no na ne nyinaa ne sɛ ne nyinaa no amana nso a dedi kan a wɔyɛ ne sɛ ɔbɔ mpaeɛ sɛ ɔwɔ awurade bi abɔfra yɛ ni na ɔnhu deɛ mi hunu no ɔno nso ɔnhunu na afei nakoma ntimi ntɔ ne yam na enyi ehu mfi ne so ebi sɛ me nakoma ntu yɛ mi nsuro mehwɛ ɛdɔm a asara ntɛm no a ɛyɛ dɔm kɛseɛ paa yie ɛna ɛyɛ guide men heavily ɛvan sɛ bi ɛdɔm paa regiment legion kɛseɛ paa ɛna yasom mo free heaven sɛ ɔmo mmra me protect me nti mi nsuro ti awurade me srɛw akɔdaa yi bi n'ani ɛhɔ a na Onyankopɔn bi n'ani amen instant answer ɔbɔ mpaeɛ no a ne mu hayaba awurade bi n'ani na Onyankopɔn bi n'ani na nyɛ sɛ sɛ na owura yi koraa wɔteɛ awurade bi n'ani na awurade bi n'ani na afei obie n'ani no na wɔn sɛ mepa no a kuro ne sisiwɔ no ɛdɔm a asarando Elisa no ɛnyɛ sɛ nketewa egya teaseɛ nam paa fire paa kɛseɛ paa ne engye paa no a sɛ eguo bebree ɛtɛ ne ho ahyia no hu sɛ owura yi paa deɛ ɛden sɛ motumi akye no afei deɛ na ɛni sɛ afutuo de maa no sɛ mo wɔ nsuro na wɔn a ka yɛn ho no ɛkyɛn wɔn a ka wɔn no sɛ ɔfaa ne sɛ afutuhunu bi a ɛhɔ anka n'ani bɛwɔ ne tirim kɔbɛfɛre paa sɛ man of God no sɛ asɛm a ɔka yɛ no na nyɛ asɛm bi a wɔde sɛ ne nkuna yɛ kwa ba na ɛyɛ divine message ɔno hu yɛ no ɔbɛhyɛ Nyankopɔn animuonyam amen
Everybody be in and answer Radia Milani. Ha, everybody be in na ohunu ti ohunu ye no na failure. Ade ba ko ne woman and said Elijah and Kasana, Elijah saw himself saved. On one Elijah he saw himself saved. On say on one way saved. Nothing no he wished his servant say on also be saved. Then say ade ba ko woman said you see Elijah saw himself saved and wished that his servant might see what he saw. Dear Nanka or no Elijah no ohun no person akwa no so ehun ne saa ko ono hu so oye saved. Ndi eba say ohun dear Elijah ehun no ekwan be so no no why say the master. Dear emma the master ensuo no say afa no so ehun. Eni say ono ohun dear no why say the master no. Amen. Ibom pa yen say ewade ma mu hu dear ensuo ehun no. Na won say dear ensuo yete na se no. Amen. Eni say ewade ebeye. Say ewade be slow bie nani at once no na ewade bie nani. Okan ye no na ewade aye. Okan ye no na ewade no aye. Do eni say later no ye besua tumia ewo empire bomu the power in prayer. Tumia ewo empire bomu ana tumia empire bowo the power of prayer. Tumi bi ewo empire bomu empire bo die timiye ye agidifo yi say ye hunu tumi ani ahoden a ewo empire bomu a ye mfampa bo ni agoro tumi wo mpa bomu pa na Elisha obo mpaya na etene empire obo ye no na etene na odi Nyankopɔn di se Ewurade betie die wo ka no na Ewurade nso otie ye ye mom paye etene na ye Nyankopɔn ni se Ewurade be osoro ebetie ye mpaye bo emfa ho Elisha information bi a na ya gada efa ne ho na owo Syria se no animi no antimi anya na hwe emfa won se ye hu information ana mo hu information bi enemies na agada ewo ne nche bia no Ewurade Yesu di nti ebeye kwa. Amen. Praise him. Elijah hunu se osoro ben no omo yemfi hunu se osoro ben yen omo yenyim tum se osoro ben yen osoro ne yemu bia ntamonhwe mo me yenya Nyankopɔn mu gidie o yenya Nyankopɔn mu gidie na Elijah onya Nyankopɔn emu gidie hunu se edom etwa Elisha ho ahia na eye no kore nso. Amen. Ide Ewurade bi nani na se Ewurade a ne ebofo nani se emfa ho de otamfo no ebesusuo de Ewurade pese oye maye bia no obeye ti yehu se ba akono no 2 asojafo ne eba aye no no mo hu ohunu se edom no wo se Ewurade fanifra bo edom yani mo hwe no nso ife ne ma me nsa ni Elijah wo se Ewurade ehwa na Nyankopɔn de anifra abo Syriafo asojafo ni nyina ni wo se Ewurade fa anifra ebo wo mu ani aha na Ewurade edanifra bo wo mu ani mo hu empire bo na me bo amese ye be hwe the power of prayer and the power in prayer tumia ewo empire bo mu na Elisha ne mpaye ehu che Syria asojafo no mpaye ehu che omo pa ye pa ti ose Ewurade mesiro fanifra ebodom ni ho na Ewurade de anifra abodom nani ade ebe na Elisha ade hunu se Ewurade de anifra bo wo moni ko pie no se nko mo hu no a ko meche no se wonie ko se intelligence ka wo mo saso ya foni nyina ba nyina akra no mo nyina ni kosi a most do no anu no na intelligence ko fo bi nso mu a o mo so e guide wo mo a o mo di kai abesra ho a o mo ni no enso mo hu no na yese hwa no se Ewurade fanifra ebodom ti o mo hu no na yese anifra no atake place no ka che o mo se
enye kuru ni nie enye kwan ni nie amemfa manko nipa no a mo hwehwe no yekenkan asem hu nie enti na enya yeto ye bo aseken kan ye no enti o maachi wo mo do mo ko Samaria wansuru mo hu de mpa yetimi ye ti dom ni nyina ni afira on se enti ha se no Elijah ne mpa ye ehu eche Syriafo akodiye ana ehu che Syriafo asojafo se ewade di o kan ye no ne ewade nso edi di o kan ye na chi afi je to som ye nsa ye ka ba ye mo no a o maachi wo mo kodu Samaria no afọ mo kwa Samaria finfi pa ho so de amifo nso ho fe mo ni pa mo so no mo Samaria finfi kuro ni finfi o ne kuro no tu no wo amifo asarande wo mo ho na se Awurade bie edom ye ni ha na Awurade bie wo mo ni se o kan ya na Awurade aye o kan ya na Awurade aye se so anya ne mpa ye no bo se Nyankopɔn mi wo ni a ka Nyankopɔn wo mani mieda ko mani mieda so wo mani bebie pa no nka wo mani mie ko mo nenso o se Awurade bie wo mani na Onyankopɔn abie wo ani. Praise the Lord. Afei mo hu de Nyankopɔn ho the person na wo de ma so ya wo mo hu de Elisha empire timi ye Elijah empire is so powerful even than the armies of Syrians. Empire no wo bono ye say hu pa eche Syria fo asojafo ebi mo hwe say eye wo a wo defeat wo mo je enipa na ba akopo wo defeat wo mo nyina wo so mo nyina ni afira ti wo mo akode wo mo tuo bibi e kan wo bia anwohwe just simple prayer bi change wo mo nyina simple prayer it move mountains no it turn the mountains upside down it will boom me poni nyina amen mo me mfa ye ho nto Awurade so na Awurade obenye pa Onyankopɔn no kwafo o yensan chene ani anwade afei na omani abie simple prayer ti empire di kan no Awurade bi abofra ni na abofra ni ayede mu nyina o se Awurade mesro bi abofra yani na akodai onhunu na akoma ntone yam because ihu atechira akodaa no ohwe no obepe no akoye bibi ani se woye ti obompaye na Awurade bie abofra nani na 2 asuyafo no so kan se Nyankopɔn fa o ye mie bi no ani ne ebinom se omo so ani ye de be e be fra o se Awurade fra nkrofo yani so no o kan ye no a ye se instant answer no wo so ate o kan ye no a no wo so ate o kan ye no a no wo so ate na o soro enti ye mpa aboda o soro anya soma ye da bia Onyankopɔn etini ade nyina ye yehu de Elisha ne mpaye etumi ye ne mpaye ano odin che weapons missiles atomic bombs Nyankopɔn betumi ama wo be so na akoduru baabi ne mpaye betumi ayehu kuna achen even the super powers o wi ase amen muni se Nyankopɔn betumi ayensa Nyankopɔn betumi ayensa Samuel said now him man kasa was I fear the prayers of John Knox even more than the army, the assembled army of Europe. Europe was just for nyina kura ahia no more air kokon no omo don bebre no thousands of soldiers and agada no mekọ wa ohima na say omo hu die but John Knox mpaye die osuro church ankrofo we no na je say the empire ebetimi aye no ama anya de ketua empire betimi aboa ye amen adofonom munyini wa te say empire betimi aboa mo amen ele nyango panse ape abofra no nani biye ye no na enyina abofra no empire boso ohia no nsu
Sa abofra na ni abie. Na so abofra na ni bie no. Na enyina abofra no ankasa ne mpaye so. Na ejina Elisha mpaye so. Elisha mpaye ena bie na ni o. Edume bia somebody sitting somewhere is interceding for you. But nobody na wu ni mo kura. Edume bi bo se na obi mpaye bia wote baabi a obo ma wo no. Mo san eno kura ne bia na eboa wo. Amen. Hisa hase no akwada no a de si ya no de Elijah mpaye na eboa no. Amen. And you say ebia ayi dan say ebia say Elijah ebo mpaye no obo na no ana obo no tirimu a so obo na no na kora na te say Elisha ebo mpaye ma no a ebaye ne de ne wa hye Elisha ni muonyam ena wante so a onhu se ebia obo no tirimu nso a onte se ebia Elisha ebo mpaye ma no de bara so obati o so want you Elisha de enka de hia no ane se akoda no nani bebie eno pa emi se ono no obo mpaye ma akoda na ni abie no sika bia na ho sika da ho ede se de benya akoda ni bebie no ene ade a ehia ene eduru me bia eya na mpaye a enkrofo ebomamo no ya na de oso pa o praise him. Asori for mo ha say pa enti adum bi wo ha ebetimi abaye so ensire bi wo ha ebetimi abaye akwa mu but ebia no obi se baabi na obo sa mpaye no ema wo na nyam wo mpaye ti akwada no obehu se sa ene emasa wayene kwafo paa o de ohun ye no na e confirm de masa na kan ye no ohun san sai na masa na no le kan ye de na nso na oka bibi free adiye mu na oka bibi free adiye mu onyame ansam ba ye nkyɛn na so ye gyene nsɛm onyame ansam a aniema nyankopɔn ansam etima ya man ye no ɛnya de ketewa bi o aniema onyankopɔn de nyankopɔn tumi ɛyɛ no de ba de tumi ye wa brabo mu no enya sam ketewa nim se erade egusu a eisira yen o se omo a ekan yen ho no those who are with us no are more than those who are with them. O se omo a ekan yen ho no those who are with us to protect us no to fight for us to die for us no even they are more than those who are with them. And Kwarteng, omo kan yen ho a omo eba ko ama yen no omo boy yen ho ba yen no omo awu ama yen no omo do so sene and Kwarteng omo aka omo ho omo baba say yen omo say yen no and Kwarteng pam say yen fo no ene Kwarteng ba yen say yen no ye de and Kwarteng omo boy yen ho ba yen no they are so powerful even than omo nkrofo. Hallelujah. Say onyankopon ese oye dwuma obon sam no hwan enti omo baaye no omo ye soldiers military men na aba yenyina se Ghana say ene omo meeting na outside nyina say armed forces for soldiers for na ho a memamba no mo sarando tukuta omo na tim se memma na eba yi memma na eba no na nsa enye omo nko na mba yo na se forces bi so eka omo ho enti Elijah say eyem ye nu pe me no nko na ho say yo ye mobo o eni tuo eni akode eni ba bi ni bibia na nso no sunsun mo no multitude angels are guide ye no enya sam ketua e dom aba ha say no enya sam ketua na even though even abofo mu kora no Nyankopɔn so obo nipa ho ban ya menka na se obofo ketua na abofo ba bi kora betima aba ho ban bofo ba betima aba ho ban. Amen.
Now where dear aye much angels yo e don't na ba ho so omo guide no omo kwaji no na omo so no e don't e ka omo no ti Elijah say Ewurade fa ni fira bo omo no na wo de ni fira bo omo no tumi na e ka omo no omo ntima nya bibia amwa omo tumi na ntima nya hwe so Nyankopɔn say obo ye ho bae na wagye ye nia abaye ni de abaye ahomane ni de abaye tumi ahomfi ni de abaye yembebre nu a ehu esemete kire ye so Onyankopɔn so ogye ye ya Onyankopɔn ka so oye bibia ma Elisha no forces no na eka amifo no bae no amifo no ye forces o ama plus spiritual forces na so Onyankopɔn ete ogye wo mo no forces no de no mtimi ye ma wo mo no omo ntimi na hwe tu Onyankopɔn so ogye ye nia baye ni hwan ahomfi ni hwan abosom ne de ye just they are nothing so Onyankopɔn so ogye ye nia na so rade ba gye ye amen. Di omo tia ye no ene omo a those who are against us no ene omo a omo so omo wo ye side no ye side no eye sa no ka je say ye side no dey eye ye side no ye entu mensuro na o ensuro no so it is angels they are capable to do everything ye nyama omo order say do this here they will fire because the fire na ba no ejana eka no na eka Elijah ho e fire ka fire will burn them assembly Elijah be finu amba bia say Ewurade fa me eja ensu omo no keja ba si omo because ono obapa aye Elijah why this happen samo simi na ngupo ni aso ya fo be na che no no ko memma ni eba no hey, Nanase Yemfamela. They don't respect that man of God. No, send me Yanguponi pa. If I am man of God, will send me. Monu Mwasama say, Mufemi Yaminipa. Send me Yanguponi pa, so the Mwakanwa. O Jemfirus remember Shemo. O Jeffrey, fire, I show Munina. Elijah dear, on Uniakumo. Why fireman? Why fireman? Adia Samuel, like I said, why the fire woman? Young fire woman, and fire woman, let's fire them. Amen. Obisuka so, oh, Rade, Momo, from one nature woman. Samuel Vegas Rade, fire woman. Most of the guys who read Elijah said, young fire woman, and fire woman to our name and near Mosu, fire them. And Ehana. For Sabai, the same thing. Almost send you the film. No, Saka, send me young pony pa. We then first when the captain in na fire first, never show. Now, third one almost seeing young son. So, when only I could talk to Yamini pa, a slow my crab war, and yet didn't win him. In the Paco way. A failure, not a Hubiaka homo. I could talk to and a favorite boko in himself or car. We can be a bit near her. That's wrong, Papa. Ya man and Taquaso. That's wrong. In the I see. Now, in America, say Elijah, Tiomo. Sinamopon and Memua. But I fire Omo. On the fire, Elijah. I say, I can't want some. Elijah, dear, one dear. Hey. Nakwada, I can't want some you. On the tail, no. Kajan say, okay, say. Ebe fana kono onse busam de menyama wo ansa na ofa mako onga se busadi Nyankopɔn nyama wo busadi me Elisa menyama wo busame de me menyama wo ansa na ya fa me akɔ nsema onhom dobo no mmara meso asoma dia no wasio papa bema asoma ade a wo se emu oduo nanso se ohun se ya fa ma akɔde a ene ebituma ya homa yansa anya hodi ana no anu ohu me se fama kwa wo se hwe saa ye fa wakwa edu point ni a Elijah ka tene se giga kan ase na Nyankopɔn asoma ne se me nkodi dwuma bi wo beta yemra wo se men kan ha wodi ka ka kire me se hu se ye fa wakwa
Maybe I'm calling you beyond so a deep one as Mamma can and say, and then when we send a phone acro. Obia, Omen, Uncle Four, the one each up, I want to say, and then a phone. Now, what's a man came? So what can I tell you? Then I'm going to tell you, Papa, and my son. One can't duck, you know, like a change, me, pa, and some of my dear woman. In Canada, why, I'm going to do a beer and check. Now, the time, no, was not or count, not a count. Now, I say angels at the final multitudes of angels, Charles at the front, young pony panel at the knuckle. Aye, as I can see you, because not or watching him or trying to play multitudes and angels and the funnel, special Charles and the time Simon, say Monaco. Why are dear? What come and young upon? What training could myself will read? Hana, the funnel. Fire funnel, what's him? Major, it's not yes, I know purpose of war. Major, was walk, was one at time, was one or train. Sanko, we are lucky or delay a Caribbean, Casamotono. Tis a man of God, we and Elisha, Elijah kind of one seminal, or China now see. Later, Elijah and one seminal brave. Now, the Ekan said, Elisha, named Paye. Yes, who said, dear baby. A sort of boy, yes, who said, dear. Very good. Now, say, Elijah and Paye. Who papa. A failure. Yan twice, or Makudu, or be a woman, or be a woman a year. And go for anything, you know. One woman said, or more Samaria thinking. Yes! Failure, Omonia, now, Adiania, Amazon, so Asarando. A one or hearing to me was my papa. I don't feel or him. My father. Me born one, Major, me born one. James Rushing was a stop. I'm a born. Okay, Bible, no one say. But the king of Israel said, my father, shall I kill them? Shall I kill all kind of print? Shall I kill your one kind of pin your kind of back? Or shall I kill them? Shall I kill them? Major, Mimku, me born one. No, mother. No, can say, stop. The same idea, and I'll stop here. No, can say, Fediana to Ponaka see Emma Womo, no, or to Ponaka see and so Emma Wom. You be sent here against with you, I say. On said, or friend and said, Majano, or on said, a year respect and also external. Now, offend a channel. Now here and the Yano Swa. Not a better task no de Emma Elisha Noa and the Yano and then the Copepe. So offend a major. No born one because the other kind of was a mayor. Papa, no born one was no stopper. No oh yeah. On say a Bassanoa. Not a channel of Ferrano. Not an idiot fine. So Elisha and Neja. Now what you say, Giant Mobo. Now I'm army for one swashing. Mumba, Munya the last and I can Munyai. I'm a bomb for near Yapan. Was a make us stop. Don't do that. No, Jai. And so said, a Janua, no, or the address it, or Difono, not any yeno, not any copa. As a fact, a Bianisivo. I'm a woman to put on my armor. Now, for a cancer, send Yamina and Copa on Bahasi. Now, my to put on my bomb cancer. No, a while and or two Ponaka see at the Maum, said the Elansa or man or Dano. Who said, I need any obuo, and or the map, and I did you for no. Not any tartan, no, the friend, no. Yes, or friend, my lord, or friend is there. Now, sir, or your jadia, and I need your power fine. So Elijah you a jack. No a jack and man of Oban and Russia. Not on the sewer. A jana or did you find? On him dear. Or Henry Betty to Ponoma Omo.
obi wo ha Nyankopɔn nim di obi abetimi aye nanso so no ene ye asam no enya se toponoma wo mo no nkofa sika wo fan Elisha on kan kire ohene toponoma omna onim se ohene ntimi nye nanso ene aduma bi a de obi a yese de oni bie enyina ye le pe aye o se meja o se toponoma wo mo ehwa na wa topono ka hie ade ama wo ma fi se enye Elisha enye ne tumi nsam nko but nanumu asam so no na fe nanumu asam ye nsira na ka Bible no a Bible say Israel for no Syria for no ansa ama Israel for so bio. Praise the Lord. And yanum obi a wo dem say Nyankopɔn nim de obi a betimi aye ninku wo mo ana o stop no ye but o fe ne meja everybody say mo frɛ me eja mo frɛ me father nanzo so no de me kama kyerɛ mu bia no ye na mo ye de me kama kyerɛ mu bia mo nya de a ene na mo frɛ me lord no mo frɛ me kwa o mo frɛ ne lord o frɛ ne meja papa me mo bo mo ana o se bi wo anko wo ti fie na wo de wo we o kokon na wa ye sa mo nko me ka kyerɛ mo sa me ga kyerɛ mo nipa akɔ ba ma kyerɛ wo mo hu me nya sa me ka kyerɛ wo mo me sa mo mana me nko kyerɛ mo nipa akɔ ba ma kyerɛ wo mo hu me ensan on ne yemfa nsie ni yehwe na fa yehwe de o power on ba mo hu se mo ye powerless o mo hu se ye powerful che o mo. Praise the Lord. O mo ye nyanya me mo gidie a Christopher mo ye nyanya me mo gidie na ye hu de empire timi ye the empire timi ye it means san enema bebre Elisha empire na hu che na me boa me ka ne ho asem bebre empire ho do na me bi o ye because otna man of God will be now say and your friend Elijah I fa no call so e fa no call ye nche ye be ko Nyankopɔn anim me mo bo wo mo ana meja o ma ye nso ye frɛ se ya address obi any time bi e dey address obi bia no mo ma ye ma enye no e bata ho no any time no mom enko ni mo enya sa de ebetimi akwa no afa de enyina na nte ani tie mu de betima na bebre no a de aboa wo Nyankopɔn fie ama Nyankopɔn nso aboa ye na wo hyira bebre wo Nyankopɔn kan ye ho enema bi ho a enema mpa abotimi ye no ene me nkan ho asem mpa abotimi ze san mpa abo ayi wuja mpa abo aye fire na Elijah mpa abo na anointing ohima ne say me de misuro John no so mpa ye e kire Europe asujafo nyina ahia Europe asujafo nyina ahia John no obo mpa ya ena misuro amen ti omi anso nyina nya na so ne yamma mpa ye na Awurade ben ye Awurade kan ye ho mo ye nsuro abonsamfo mo ye nsuro bayifo no mo hu engete ne ye let's fire them yam fire wo mo ana yam fire wo mo ela yam fire wo mo ana ye nya wo mo yam fire wo mo Elijah di obaya dai oba fire okunkuma di ifo no o fire wo mo he me se won de oni akoma o yam man of God pa na so akoma de na akoma o be fire say see ah be fire yam bo wo mo nku wo mo ti hwana mo din samfo na me afo de bo chia mo fire wo mo be fire them o be fire wo mo nso ampa yes Nyankopɔn say Awurade hu ye mobo na ehunu tumi a ewo mpa ebo mu na edom kan ye ho ate edom di ye achi wo say Awurade bia ko da ye ni enema bi Nyankopɔn de a kire ibe dia ne ko Nyankopɔn kan ho asama kire yi a ye di eboa ye no say nipa bi fa na se Nyankopɔn asam a aye nsama wo mo o me nyina ye nsore Awurade a wote ase wona tumi ene ahoɔden ye wodia ene wakasa menim sɛ wasama ba ye nkyɛ wade di nsɛm ya chi na enye nhyira ma ye da bia ye da wase ɛhɔ ne Awurade Yesu din yi mu amen okay